Mepaakyɛw, mewɔ Tafo New Road. Wosiane ba kakra Wesley Girls hɔ. Mepaakyɛw, hɔ na metontɔn nneɛma. Deɛ nneɛma? Mepaakyɛw, metontɔn oil, kaa ho nneɛma. Na mepaakyɛw, me ba papa, mewɔ ba, me ba papa na ɛde me baa hɔ. Na me ba papa na ɛde me baeɛ no, nneɛma nneɛma bi nti, ɛmaa adwuma no, ɔgye firi me nsam. Nti ɔgye firi me nsam, mekɔɔ kurom kɔkɔtontɔn nneɛma kakra. Nti ɛwɔ mu ara na ɛhɔ mpanimfoɔ no bi frɛɛ me sɛ, na kurom ɛyɛ ma wo deɛ? Ɛna mesɛ, oh, mekɔɛ no sɛsɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie ma me. Na wɔse, na wowɔ sika kakra bɛstarte adwuma. Saa berɛ no nso na mewɔ 7 million ɛda bank, ɛyɛ ɛnɛ 700. Ɛna mede baeɛ, ɛna mede bɛstarte oil kakra kakra ne nneɛma nketenkete. 700 yɛntumi nneɛma bebree biara. Nti hɔ ara mebobɔɔ table na mestartee sɛ meretɔn. Na ɛhɔ na woma starte yi, wode w'ani site me dii m'akyi yɛ sɛ sɛ wa mepɛ o. Sɛ deɛ site? Mpakyɛw, ɔstartee no me ne agodie. Na deɛ master ta no so tɔn adeɛ borɔno no so? Mpakyɛw, ɔyɛ gearbox ɛwɔ baabi a mewɔ no. Ah, nti na kyerɛ sɛ mo nyinaa ma akɔhyia. Mpakyɛw. Gearbox ne wɔ yere deɛ sɛ escort, yɛn nyinaa yɛgyina faako. Atafoɔ nso deɛ gyae so. Mpakyɛw, ɔstartee saa no, afei mewɔ hɔ na ɔsesɛ wa sisi mahu sɛ w'asɛm ayɛ ya wɔ ha. Nti mepɛ wo, mepɛ sɛ me ne wo tena. Master, daabi o, wote ase a mɛyɛ container ma wo, mɛyɛ wo sei, mɛma wo nneɛma akɔ w'anim, mɛfa nneɛma ma wo, mɛhwɛ ɔba no koraa ma wo, ama wo koraa mpo no wobɛhu sɛ yɛ nneɛma bɛtotɔ yie de ama wo. Na mese daabi, master, nokorɛ mempɛ wo. Nti ɔgye me number, mewɔ hɔ a na ɔfrɛfrɛ me, menhyia no wɔ ha. Na adɛn na aso mpɛ no? Master kura tu no. Mpakyɛw, daabi. Ɔyɛ yaafoɔ? Mpakyɛw, daabi. Adɛn, wɔwɔ yere? Mpakyɛw, wɔwɔ yere. Na deɛ teɛ ne sɛ bɛrima na ɛde me baa hɔ ma me bɛyɛ adwuma. Ɔba ne papa no. Nti sɛ me ne no agyae koraa, mentumi mɛyɛ basabasa ɛwɔ hɔ no mu. Ɛmɛkyena korɔ obi nka sɛ ebi a basabasa yɛ nti na adwuma no efiri me nsa. Nti maanyɛ biribi saa. Afei didi saa na mampene na obi bɛ abɛtɔ adeɛ wɔ me hɔ a, wabɛtɔ awie na ɔde kɔ no, wotɔn no wɔ hin? Ɔsɛ metɔn no girl na wɔ ma ha no, fa kɔ kotɔ bi wɔ ha na nipa no de aba. Nokorɛ, ebi wɔ hɔ a na magye ade korɔ no, ebi wɔ nso a deɛ nipa no bɛyɛ no ana ɛyɛ me ya, nti menye. Edidi so saa de bi saa. Nti na akora bi nso abɛyɛ adwuma wɔ me opposite, ne babaaya. Nti abaayewa no bɛyɛ adwuma wɔ hɔ no a me nso meyɛ m'adwuma no, ohun mi a ne yɛ basabasa ba memfa nyɛ asɛm. Na akora bi wɔ baabi a abaayewa no yɛ adwuma naa me ne ne hyia wɔ gutter no, ɛne ɛpem yie na kyerɛ sɛ wo akora yi kora ɛnyɛ wɔn asɛm. Na adɛn, mo hyia pem ne adum kanea adeɛ asa? Pakyɛw, daabi. Na wɔba. Kaa ɛhɔ no yɛ adɛn gutter w'ani no. ko kwasɛɛ no, woahu sɛ nnipa ɛba? Pakyɛw, daabi. Ɛhɔ no kaa si hɔ, kaa ɛnam hɔ sei, me nkyɛn sɛ nso gutter da hɔ. Na baabi akora no firi ba no yɛ safe. Ɛhɔ no deɛ, ɛhɔ no yɛ ba me nkyɛn na gutter no da. Nti metwi me mu sɛnea ɛbɛyɛ a me mentɔ gutter no mu anaa kaa no mpia me. Ɛna me ho pem akora no. Nti me ho pem no, ɔsɛ, "Ah, sister, wapia me." Na me sɛ, "Me nua, fa kyɛ me na ɛyɛ sɛ boapayɛ na nka ama saa ka me mɛtɔ gutter no mu." Akora no ɔde ne ho no nkasae, wɔnka hwee. Meyɛ video call, ɛna mede phone asi m'anim sɛ a meyɛ video call. Akora no firi he, ɔno masata ne ba no, wɔte store, me ne wɔn yɛ opposite. Nti ɔhwɛ me saa, "Sɛwa, sɛwa, wo ne me ɔho me na woyɛ me no." Hwan no no? Mpakyɛw, master ta ne ba ɛyɛ adwuma wɔ bi opposite wɔ me side. "Me na woyɛ me no, me na woyɛ me no, me ma bɔ wato hɔ dada. Na nnɛ mɛkyerɛ wo sɛ sɛ wo mu adeɛ a, me nso me mu adeɛ. Ɛfiri sɛ mebɛyɛ adwuma no, mate sɛ yɛsɛ wo mu adeɛ, wodidi nipa tɛm wɔ ha. Sɛ wo mu adeɛ a, me nso me mu adeɛ." Na me sɛ, "Oh, awura, ma frɛ wo." Ɔsɛ, "Womfrɛ me. Ɛnɛ mɛkyerɛ wo paa." Nokorɛ ni, ɔyɛɛ me. Na master bi wɔ m'akyi na ɔsɛ wansosɔ ne so. Na mesɛ, "Master, sa kora wei bɛyɛ me paa, me nsosɔ ne so deɛ, ɛnyɛ yi, mɛyɛ ne bi." Nti ɔyɛ me. Me maame ba ha, ɔnhu no. Me maame ho ntaade tantantan, me maame ho ntaade basaa. Me papa bɔɔ bla a, nka meyɛ adwuma, nka me papa ba abɛsra me. Me papa kwasia mpani. Na mesɛ, "Saa ɛnea wo papa na ɛyɛ kwasia, wo papa na ɛnim nyansa. Sɛ wobɛyɛ me maame ayɛ me papa deɛ a, me nso meyɛ wo maame. Ah, me menhan dan, yɛyɛ si efie." Na mesɛ, "Fine, me han dan, but nneɛma adwuma na meyɛ. Nti wo nso kɔ bie wo adwuma na wode obi adwuma ɛna woyɛ na wodi nipa atɛm, woba bɛdi m'atɛm nso nyɛ ɔti pɛɛ ne me. Woyɛ hwan? Wopɛ atwa mu bra, mede dadeɛ bɛbɔ." Nti na ɔpɛ sɛ ɔtwa mu bra na nkurɔfoɔ ɔpata no, gyae, ɛnkɔ hɔ, gyae. Nti didi mu a, prɛko pɛ na ne papa twa kwan nim akɔ akɔgyina ɔno ate ne ba no wɔ ne, "Gyae, mesi gyae." Na sɛ ɔse meyɛ gyimifoɔ kwasiampani a, me na meka ɔbɛfa bɛrima ma yɛahwɛ. Menim deɛ mede ayɛ no, ɔbɛfa bɛrima me yahwɛ. Menim deɛ mayɛ, ɔbɛfa bɛrima me yahwɛ. Na mebisaa master baako sɛ, Master, nyɛ me ne master ata na anya, ne ba na ɛyɛ me, ɛna meyɛ no bie, na asɛm a ɔka no, na mese, ɛyɛ duabɔ ɛna ɔrebɔ me yi. Ɔso onim deɛ ɔde ayɛ wo. Onim deɛ ɔayɛ me. Saa na Onim deɛ ɔkae. mpakyɛ ae. Onim. Ɛno na aso abɔ odua yi. Mpakyɛ ɔse memɛfa bɛrima ama yahwɛ. Ɔde kosua ahwe fam. Amfa kosua anhwe fam. Na ɔgyina sieɛ hɔ. Na adɛ sie hɔ hɔ yɛ asoɛeɛ so. Sɛ. Wodeɛ nkwasi asɛm biara sɛbe na mo sosɔ so. Nti ɔyɛɛ saa. Ti wei no yɛ adeɛ nti ɛno no w'ani abere ho abɛtena TV so so abɔ odua. Mpakyɛ ae. Sɛ wonni nyame wonkɔ asɔre nti wosuro. Na nka wei Bible sɛ sɛdeɛ apete piretuo na so fra ɛmɛgyegye ho toa so. Quotation na mɛyiri diifoɔ toa so ɛ. To quotation no so. Wopɛ nyegye ho mmoroso mmoroso dodo. Wo nso wonim Bible mu. Bible sɛ sɛdeɛ apɛto piretuo na so fra kɛtɛkyiakyi nnuabɔ ho bi ɛni nyinasoɔ no ɛnyina. Eti nka wo ba yɛ me ne ma yɛ obi a ɛdeɛ na ɔde ayɛ wo. Asɛ o case no yɛ shit ba wodeɛ meba ne aka ho asɛm ama wa. Tell kasa baya. Mepaakyɛw. Ɛkɔbaa saa na kyerɛ sɛ ɔtee ne ba no warning no, Ae wo, wobɛfa bɛɛma me ahwɛ, wobɛfa bɛɛma ama yɛahwɛ. Ɔfata yi na ɛka sɛ kyerɛ wo. Mpakyɛw ae. Wobɛfa bɛɛma, ne ba no nka n'ano ntom. Na me mese meyɛ ɔbaa na medidi n'atɛm sɛ wagyimi a, mɛfa bɛɛma ama ahwɛ. Nokorɛ na wɔ sɛ wobisa me sɛ, Na ɛbaa ne sɛn na wei asi, anaasɛ yɛɛ dɛn na ɔne ne ba no reko ba ne. Enti ɛsɛ wo haw nyinaa ne sɛ ɔfata bɔ wo dua. Wabɔ me dua. Dua bɛn ɔde deɛ nsuo na ɛbɔ wo dua. Wammɔ nsuo din. Maame, momfrɛ ɔfata, monsan mfrɛ ɔfata sɛ ɔse wobɛwale ame ahwe. Ah, mɛfa bɛrima. Mɛfa bɛrima ame ahwe. Mm. Ah, ɔno ane wo haw yi. Mm. Maame sɛ wa wei deɛ nyɛ case bia. Why? Ana wosuro? Mm. Deɛ nti na wosuro? So watan me. Ɛyɛ so ɔso ɔde bɛwɔ mu nso aka ato atwe ho. N'ata na no matu. Ɔfata. Hello. Hello. Ɔfata ma ɛ. Ya me deɛ. Medɔfo na ho yɛ. Ya me adom bɔkɔ. Yo me wura tampa kyɛw. Wɔka saa no mu nyɛ koraa o. Saa wo ntumi. Ɛsɛ da nyɛ yi saa. Ba me se da sɛ wo ne no voice na. Hello, ɔfata wote me nka? Ah, wode kasa. Yo, ababaawa bi aba me me program so ɔsompa nkɔmmɔ so yɛfrɛ ne maame sɛwa. Meba meba kyɛw sɛ. Wonim ababaawa bi yɛfrɛ ne maame sɛwa ɔtɔn nneɛma wɔ baabi a woyɛ adwuma no. Aha. Wɔse wo ɛmi sɛ ɔne wo bɛnya akasakasa na wabɔ ne dua. Nokorɛ bi wɔ mu adaworoma ɔfata. Mepa wo kyɛw o. Na ɛyɛ wo hwan ni? Mepaakyɛ ɔfata yɛfrɛ me ɔhene ni sɔfo maame pere yɛfrɛ me ɔhene ni sɔfo maame pere mani a meyɛ adwuma sompa tv so adaworoma nana. Aha yo yo mɛsrɛ wɔ a ne die mɔ mewɔ adwuma mu. Mate. Na deɛ teɛ ne sɛ Me menyɛɛ no hwee. Ana mesrɛ wo, mentumi ne wo nkasa fɔ no. Mɛkyerɛ wo mɛkyerɛ wo. Ana ɔno na ɔba ɔbaa hɔ no ɔho. Mm. Ɔnim baabi a mewɔ. Nti nka bɛyɛ a montu nipa ɛma ne mmra adwuma mu ha. Ɔba a ntɔkwa no deɛ ɛsi ɛne ayi biara no. Mobɛhu na moba nso a Momma ntɔkwa no ada ɛnɛ ne week pɛpɛɛpɛ mo bɛyɛ investigation a mo bɛ tie deɛ ɛyɛɛ dɛn ɛkɔɔ soɔ menyɛɛ ne hwee wɔde ma bɔ ndia menyɛɛ ne hwee ɔfata tie me kakra wakyerɛ mu sɛ me me ne ne nkɔɛ tie na me ɔde me ne n'akɔ wɔ tie me kakra ɔfata tie me kakra wada wo ɔso ɔne wo ba ne nya akasakasa ɛna wɔka kyerɛ ne sɛ ɔbɛware ama yɛahwɛ ɛno ara Na wonim deɛ wayɛ afa ne ho. Ɛno na mepɛ sɛ mebusa, aane anaa daabi. Ɛnte saa a, yɛn nso yɛnim kwan a yɛbɛfa so yɛbɛboa no. That's it. Na obi akɔ ne baabi, pakyɛw. Aha, okay. Menyɛ ne hwee, why? Wonyɛ ne hwee. Mene ne nkɔe. Nti akwadaa no ɔne n'ako a. Ɛno nti na anɔpa no, mo mmarima no baako frɛɛ me. Okay. Mo mmarima no baako frɛɛ me ma meka kyerɛɛ ne sɛ, Mentumi ne no nkasa wɔ fon so. Mekyerɛ no m'akyi, baabi a mewɔ, baabi a girl no wɔ no, ɛhɔ ara na mewɔ. Ɔmmra, ɔhu sɛ asɛm deɛ ɛsi a, ɛdeɛ nnipa yɛ dɛn? Nokwasɛm. Ɛwɔ hɔ. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Daabi. Nti moba na sɛ ɛdeɛ mobɛbisa mu a, mobɛhunu nokorɛ ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ mu ne nkontompo a ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ mu. Why? Wɔse wo kaa sɛ wopɛ no no wampene no na ɛmi sɛ Wɔse ɛyɛ dɛn? Wɔse wo so wopɛ no na wɔse wɔmpɛ wo. Maame, asɛm okura deɛ ɔka sɛ montumi mma deɛ a. Montumi mma deɛ a mentumi ne mo nkasa bio. Why? Sɛ mobɛtumi aba nso deɛ moba a, asɛm a waka no nti, mmaa a yɛafa wɔn nyinaa wɔ wiase no, ana sɛ wɔn nyinaa ɛpene deɛ a, sɛdeɛ nka mu mmarima nyinaa yɛ dɛ. Ɛno pɔ deɛ ɔbata wase ne pɛ ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ hwee. Wɔse mase ne pɛ. Woyɛ bɛrima nti wose ne pɛ a ɛnyɛ hwee. Ɛnyɛ bɔne. Ɛhɛn. Nti sɛ ɛno nti ɛno nti na wɔka wɔse me na me mayɛ ne dɛn? Me obisa me mayɛ ne dɛn? Wɔse wo taa n'ani. Na ɔmaame a wosi wɔ bi pɛ na wampere so a ɛwɔ sɛ wotaa no. Sɛ ɛwɔ ya ebi a wopɛ na adi no no wama w'ani no no ana ahye. Mebo mekyerɛ sɛ sɛ wosi wɔ bi pɛ na sɛ wampere so a ɛwɔ sɛ wotaa nipa koro. Ɛnyɛ no koraa na ɛwɔ sɛ nka ne ne yɛ fi. Ah na ebi a dabi nka ɔbɛpene. Ah gɛɛ no sɛ wɔ so ɔbɛka no kura sɛ bisa ne sɛ wɔba bɛtena ha no bɛma bɛɛ paa na etu no fo sɛ ɔmfa container nsi hɔ nti ɔbɛka no kora me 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 ɔne nipa no yɛ adwuma me me na metu no fo sɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔtena fie ɔmfa bi hyɛ menyɛ container mentaa no nyɛ no wie o megye deɛ na afiri hɔ na mene no abɛko me ne ne nkoe me ne nya na ne me ba yɛ kasakasa me ne deɛ mesi mu sɛn me ne ne nkoe menyɛ ne wee nti sɛ saa na ɔka maame Sɛ mobɛtumi aba a, fine. Montumi mma ha deɛ a, Ɔfata. asɛm biara nni hɔ. Maame Mesrɛ mo sɛ nkasa fam. maame sɛ wa ne busu asɛm. Ɔfata. Na otie o. Ɔfata. Twe ho ɔde ato so ɔna ɔkorɔ no. Sɛ wa Mama. tie me. Papa yi ɔmfa nsuo bi ama owudua. Nsɛm a ɛkeka mɛyɛ ose mɛyɛ ose na ne nyinaa yɛ adwuma deɛ a ka yɛn nyinaa wu afiri wiase. Na wo nyame a wonim no no wonkɔ asɔre wonyɛ hwee na wabrabɔ na anan mu saa dantu sa ɛno na ehunahuna wɔ take it from me ɔntumi nyɛ ohu tele ɛna deɛ waka no sɛ biribi wɔ mu a yɛn nso yɛnim baabi nti yɛwie a yɛn nso yɛbɛfrɛ yɛ diifoɔ na wahwɛ mu sɛ ɔde n'ano hu na ɛkaeɛ anaa wayɛ biribi a yɛn yɛbɛdane akyire sɛ sɛ yɛdane gu ne so ɛbɛdane ama no yɛte a yɛdi asɛm Deborah mante mu ne yɛde yɛ adwuma mu nti obia ntumi mɛyɛ obia bibia maga ne ntu kayara nsara ndaiki enti no twabɔ nanso wonyɛ anim tum no sɛ sɛ wonyɛ bla moma yɛ hemfo mpo union mo mmra bra na mo yɛnto yɛn nkɔmmɔbɔ so wano prɛprɛprɛprɛ wankɔ so sɔ so anka bɛyɛ dɛn ka wano tum nyame kyɛ bɛsɔ to ama ate ah trans enti ɛɛ eh, sɛ wa sese wo ba ne papa no wo da so ne ne wɔ hɔ anaa di fɔ me ba wo ne wo ne ne wɔ hɔ na wowɔ mpena ka nokorɛ woni mpena nti wofaa bɛrima adi sɛn me deɛ ɔba ha ne nyinaa mebusa bia na mepɛ bi ama wo wofaa bɛrima nya sɛn kasagu akasamu no maasɛ wagyegye adam dodo kenka su driver Wofaa bɛrima wanya sɛn? Mpakyɛ ɔkyɛ kakra. Eyi ɛneɛ sɛ koraa na si. Ɛno ade sɛ woda a na wada hɔ a. Wodwale a na wahuhuru mu. Na yɛ emu nka wo doedoedoe. Emu nyɛ wo. Asere yɛsie. Yɛ emu nyɛ wo nokɔn nokɔn koraa. Wate nka nso nyɛ. Wonni libido. Ei, ɛne ɛyɛ awerɛhoɔ. Mpakyɛ ɔnyɛ ne saa deɛ nti ama no aba saa hmm. Bible studies bi a yɛyɛ nti ama. Obi ankɔ asɔre na afei deɛ ɔyɛ Bible studies. Hmm. Ɛwɔ yi wɔn ne asɔre bɛyi. Mpakyɛ Kingdom Hall. Na woyɛ witness ade na aba a wode w'asɔre sie. Wobɛnya witness na wakɔ. Ɛnyɛ asɔre bɔne. Na no koraa mebɔɔ m'aba so sɛ mebaa moayi ase. Simple. Woyɛ witness. Mebusaa wo sɛ wo ho te sɛ a wosi Yehowa dom pɛ nam so woyɛ witness wosi no. Ada witness fo asɛm ka ma mo mɛtra TV so nka. Nti Kingdom Hall deɛ yɛ womfa ngu hɔ mu basaa basaa wotwɛn na obi aba laa no so. Awurade ne wo boafoɔ difoɔ wowɔ tiri ministry sɛ